nipa bebre oha o ma hwe omo pomudin yie ntino ene akowie oha ne amane ne yare ene osun bebre edom nso onyankopon de atoma koma so se yensua ade bi mfa ewo ho na yenhwe kwan a ani anase ewo betimi aboa ye nipadua ama ye nyini from na afa yenya ahoden ade atwa onyankopon adwuma odi ahye yensa ewo asase so obibi sase emfaso be ekura na ewo so se medi ewo anase medi ani ebeka me dada asetena ho ene onua ya so na etie mienye hwe emfaso a ewo die so die di kan kura no enhwemu adadi se ewo ye oba de nsa no ade baako a eman padua no ahoɔden yi esan se glucose ani fructose ewo mu no eman padua ni nya ahoɔden na eyema won a oye adwumaden bi ti se won a otrumika ananse oye adwuma ati emfifire no ewo hwehwemu adadi se ewo boa ni padua no na eman ahoɔden na eman etimi ye adwuma kye obra wonte ebre afen so no ehwehwemu edadi se ewo boa ni padua no ema sugar level ewo se ni padua no maintain no ema ekipi ni constant ananse ema ni gina faako enti ene obehu na bi se omo pa ahoden na omanom energy drinks ene coffee ni ade na ekire ese ha omo kidney ebredu se wosisa saa energy drinks ahodo nyina agu baabi na wode ewo anase ani esi anamu esanse eno ni obo ade nsa no a eye one of the best energy booster a onyankopon ye edima enipa na onua ti ewo so homfaso baako a eto aso yi ehwehwemu a oye no 2012 no dedi pefe se ewo etimi kwankrowa a atena nipa so wache na wodi echini hospitals ahodo anu enura ahodo na enkono ebra obefa ewo no ewo kakra bi etimi masa kwanko anase ewo a okun enkroi etimi eko ewo ekita properties bi a obroni se antimicrobial properties ema omunim eda ho na afei eku bacteria biara ekoso ewa na afei ema nipadua no eyare no eho na onua emfaso baako a esan wo mu ni se obi a ekuro atu no na ya ekuro ni entimi enwuda no enhwehwemu dead se ewo ye anuane nura na se obo ade ensa no baako a etimi ekutia eye ekuro kwankro esa glucose ni fructose na ewo mu ni ntino etimi twi ekuro no nsuo na afei bacteria ahodo a ema ekuro no enyini no ekuo mu nyina na afei tu ekuro na se efiri enipa ho kra na onua unim emfaso baako a esama ewo eye nwanwa kra ewo kita antioxidant properties yakas antioxidant properties a enipadua no yawon kwafo bi o ma ye from say free radicals na saa free radicals ye ewo nipadua mu omo ha adwiye omo na ekoso enyini ententem ewo nipadua mu na hwehwemu adadi pefe se won ma omo de on ewo ye won dada setena mu aduane anasa wode ka won dada setena ho no saa esanse ewo kita saa antioxidant properties no ebua kutia saa free radicals ekoso enyini ewo nipadua no enti wobɛhu sɛ enipa ɔtaa di ewo anase wode ewo eye naduane no wobɛhu sɛ wanya 50 years pa ba wohwɛ na no wanya 30 years wo 70 ba wohwɛ na wo 50 years wo 80 ba wohwɛ na wo 50 years die ntia esan sɛ ewo kutia saa free radicals eha nipadua ne kɔso nyini ewo nipadua no ewo etimi kutia saa free radicals na afi emani padua no enya ahoden na etimi ejina brano na ye ka ewo ho asem ni obi wa ho asem ya me pese me skin ye fe
meredie ɛna mehuso ɛna me no akoto enku asra na afi enku na saa ne redie no koraa no onua opese o color eyefe anase o skin e bright anase oba opese o skin bright na afoforo hu zampa onso wo no hawo enkoto enku bi ebese o redie ana enunum no bi ebese akofa o haw abra wo nipadua fa ewo eye waduane efiri ebrem na hwe within few months na hwe de o redie ebeye from say akora foforo eredie na afei ubedi adanse ahye onyankopɔn edin animunyam na yɛka ɛwo ho asɛm no ɛna na abemfo ekyerem sɛ ɛwo etimi akutia ɛyɛ nipadua no mu yaw ahodoɔ anaasɛ yare ahodoɔ a ɛbɛ nipadua mu na nwanwasoɔ kora a ɛwɔ wo mu sɛ enuanuru ahodoɔ a nipadua no hia nyinaa a ɛbɛma na trase na ayɛ from na wanyini wɔ ahoɔden mu no ebi ɛwɔ wo mekyerɛ vitamins, minerals, proteins, iron, zinc ni nyinaa enti sɛ wodi ɛwo a ɛte sɛ deɛ wodi aduane biara bi ɛwo kitanuanu ahodoɔ bi a nipadua ne hia biara a ɛbɛma no anyini from na nipadua no atrase ɛwɔ ahoɔden ɛna yare ɛha nipa yare ama nipa ɛtete na yare ama nipa ɛbɔ ne bɔfoɔ no soboɔ nanso onyankopɔn a ɔbɔɔ yɛn no ɔde nneɛma a ɛbɛboa yɛn asetena ɛka ho na saa nneɛma mu baako ɛnam ne ɛkyɛ a ɛyɛ ɛwoɔ ti efiri ɛbrɛ no mu kɔ no onua ɛma ɛwoɔ ɛmpower dada asetena mu da na ɛhwehwɛmu a ɔyɛ bɛyɛ mfinhyia mu atwam no kyerɛ sɛ ɛmɔfra a wɔn awofoɔ taa ma wɔn ɛwoɔ no edie no wɔn adwene mu abie mpredu akyɛn ɛmɔfra a oni ɛwoɔ enti onua sɛ wowɔ ba bi na ɔpɛsɛ na adwene mu bie na wɔhu ɛnwoma ɛkɔ akyire a hyɛ aseɛ fa ɛwoɔ ɛfrɛ n'aduane na ɔbɛbɔ ne ho mmɔden ama abasobɔdeɛ bebree nso afiri mu aba nhwɛmu da adi sɛ wɔn a ɔde ɛwoɔ ka wɔn daadaa setena aduane ho no ɛma wɔn adwene mu korɔ na wɔn adwene mu bie na bibiara a wɔyɛ no otimi yɛ no ahoɔden so na deɛ ka ho ɛsan yɛ wɔn ne sɛ ɛwo timi ɛpepa efi biara a aba nipadua no mu unim sɛ efi ɛba yɛ nipadua no mu ɛkɔ so yareɛ bebree ɛna kidney disease bebree aba a yɛtimi nkono egyina efi a ɛba nipadua no mu na mehyɛ wo bɔ sɛ ɛbra a wɔde ɛwo ɛyɛ w'aduane no eyi fi biara a ɛwɔ nipadua no mu na ɛma yareɛ no firi ni ɛma yareɛ no efiri nipadua no na ɛma nipadua no ɛyɛ from enti onua efiri ɛnɛ korɔ no mede onyankopɔn mobrohu so na megyina ɛtuufu sɛ fa wo ɛka w'aduane ho na ɛwo bɛma wayɛ nhyira na watena asase yi so ɛde wo nkwa na onyankopɔn ɛde ma wo onyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse wɔ Jesus Christ ne mu nti amen.